Joy to the world. Joy to the world. Yo, abusia me din the war perfect do no for you sidra fam odumu jata me ya wotutuja kweke osofo padwuma bi ye me mo bibia afihia pa afenko na nsa meto ye emfie so ye ho aya dom wama afia ko aporo abeto yen hwe apinisie ohaw kwananna afi enipa bi no famu abedrum pempenso sen ene dai me mamadofo nyina afihia pa yehu nshira me bade tutu wanam nsiye saa so me mamatamfo so afihia pa se mo nka ho a nka brabo yi nka ye ntimi amedrum pempenso sen ewade nshiro bibia no tutu bibia na mo nsiye odo afia so afia kwapura beto pekoku bi na pakokɔ nam bi na fa hyew se waten na fa ma wo kra na kyerɛ wo kra sem ontena ase bi de me kan se awurade on hyira waten ofo mfura dum nkwa dum warrior empire tiefo nyina awurade hyira warrior prophet tiefo nyina awurade hyira happy new year Erwadi tutu manam onsi afi 2022 ya yebe wuramu ye sire nkwatenten ye die enkoso empuntuo na bro papa ne openya erwadi nshiro bibia bro nyanya fie so aya na wahwe ho yi wate na nipa bonefo aye den aba yimpa ye se erwadi mo ho ban na won fa yin ko 31st erwadi nshiro stay blessed Rules the world with truth and grace.